chairman Uncle Bina. A chairman say Mammy. And he young command a good car. Now, say, mammy, or a D for an hour, why a sofa now? Suffer bar. Okay. Into the coin, no. I didn't corner, sorry, no yes, and China came to a point, and I'm in Madame for the Comuno. He couldn't have the master to Mammy. He made it to him more person said, oh, soon tomorrow, no soon tomorrow radio. Okay. I'm saying, Matthias there. Until you want my chairman in Kundi and he is to yeah, when some friend to Namin some from a demo. Nah, it's how Bana or me that you know maybe. You are just for me, Patom, you are dear Biwa. Mammy, so for Bay, I'll call you, or you'll be a winning. So, the man pay me. You see there to say 52, 53. Why, only Pacoquana tuntum. But that's why you to the mood. Na emra oso da ya obi no wabeda no physical no wafa wo ba pen But for me about crying it. na ure anajo de no ne physical no de na ya ede ada woroma That was soon to the that they are I won't count power. na onu oba no oba najo no eya oba wotimi you style that woroma. Oh, come up and see if you need not say Obama minutes and Obama and Crana, maintain anymore. Because the Obama, no matter sorry, no, may not down, cannot do the Obama. You may know about me, tell me more shall cry. Nipana Obama Jono, a ya woon and him, a draworoma. Asafo, Nipana, one no better diam, ya woon and him say be any passing a senior now bentini. Now, die, you hit the idea you three be bring now your back of power, your castle obey and obey me. No fusisiso. Ya na ni nufu sisiso ana atie guseme ni nufu jina so ana atie akoguseme twa oh man no fun kakaba ni bikama na daye mu no ya usi wo trimi na japade enso enwi samso ana oba no wa shave da wodoma that's all daye ni me de ebe to say the daye ni me to say the one oba share with them na kire say na ya you want to when it's better no na say na spirit no ya na tomagu na say da wodoma that's all oba na dwom oyusu toma ana tumpata da wodoma that's all na de ni tinje yo etu se mo pon asole na mo ko sofo ba no na ye dan no man ku tuntun bi se nko ten kutu na fafra na me fa na ya me sorry ana di ya me ko da me fa me be man oh fine nti me ya sa so be go se me afi me start se and I'm a catcher and to see the effort. I didn't know me to say a double into the channel only Nyabotre Emra. Woody and Cooney mom quiet honey momuno. And a fena Obani Baburo said the end of Banon. That time, or about me. Hey! Melanie Mata. Wakofani Banswedi, Chiranana Danfo. That I'm getting to say. Nache so mumi enu ba omu enu nyina. No moving now better. Eh, me say wonso wa. Any bra onwodin. Hello, Ejasaf. Looking better, I don't know. And Miss Alcoma, no. Nyabotre, Nyabotre kakra na me musa wa ha. E ma ni mienu basa. Utimi nya ahwo. Mesi e ma ni mienu basa utimi nya ahwode ne wo mu nyina da.
Now, since we are dear mammy, we are going to cry our day. Omubasa ne bia se no bia be ya ono no beto bia de beko bia no oye ma no hoto no ko ba mbi wi no na mensu eni bia wo se nya no na mensu menya na omumienu no obi ne nadamfo ana obi ne ba da woro ma atadwoa eni atakosua ana mele ne mata ensemu ho wiase ensemu me kwaji nkumu ma bezira me tadua ho a spirit na akofa reinforcement wiase ya o yo nanasafo ye ntoa so e kasa ndi da cheba sa me fa ko ma me no said ye kwaso na no odin me ta chai me ko ye no na ma me ka che me se eni o special counseling ma nko bi sa no nti eya wada emergency in that time nti me ko na ka che me se ya wada me nti na me ko do be se e we call it any power to say it. Oh, we do another. And to other man that child. It was Frau Sabre emergency now, sir. Call ye. That time. 2 coin a day. No, we may not say my back, and I'm someone in the patch. I was working, training, or more, my best woman, or show me. I was ready. And son of a when you try the camera. About pizza. The group is so many corner. And I said, Daddy, when you share, you know more. You are the friend. Miss Mammy Bamina didn't pay the Abu Baba. We didn't cancel them. Nakabam, Mammy 52 years. My lady, and Yashawe prophetess. Odia Casa, Nanasa for Casa. Indeed, a year now, show me a shame in any beginning. And I say, men and quan and tie but them more. Hey! Indeed. Messy grand ho. Yep. You could empire but them more. And I catch him 7 years. No. You decline a woman or man in recipe. Yes, Abba fly. I want to Michael. Now Michael. Ediasanam Hey! So for mommy 52. Yo. Messi had to deep back to Mitonyame. Yet to deep back to Diamogen Ghana Hassan. Name Yasa Branty Amedwana Kauma Branty. The animal bronny dear wire. Browdia Casa. Yet you. You could be an man in that food about my Yo. And now, mammy, or the early this ram and more to no Chinese. Was raw wire. That I say, what the wire is raw. And all will be ram. Not the be raw, what the be foul bear man. We no, and I see you ram. Don't see, now come a boxer. Me pacha wo boxer no sabre no nya hwen. O boxer na ni ko peja e nya hwen ana. That I say. Me say o boxer no emle oya usa na nipa de o ye nipa. O boxer na ni mu peja ma e nya ehwen. Ana na ye fa. No, I don't know. Or your man is saying, to me, you have to be a man. So obey your people. The Ebba, Idea. No correct, Casa. Indeed, or this family, no man, you know. I know a famous, I know I have running for many. This is a solution for a boy. Let me say, Mammy had they. Asafo. Yes, I don't like it to ourselves. Order. Asafo, aya no ati o ma me kakra. Na kire se woni padua no yo bia wotadua so. Ana. Na nasafo. Hello? Hello. Asafo. Ye tie mi wa kakra na kire se woni padua no yo bia wotadua no eso. Oh, we get the jade, nyame de channel man. Come on. Sentina. Ahom mi no atu agusu awudi wo mo sebrato. Ahom efo. Ahom fo mo sebrato.
Bratono. Hey, Nana Safo. And was see akwala ketewa na ukura ne ente se kasa. Ndaka nti oye na Ma say. wonya bi ni. Ene kesi no obaya adi bi ama me. Na me ye bi nhyene. Hey. Na me sem pa Me so ba se ni be ma no pe de keka. Oyi me be na me to ne ntem. So my one being. Nti oyi be na me to ne ntem no. Hey. Ana o start say o de be na no e bi agro. Me ka chen ko na me ade a wuye die. After na me die and I can't na me. Oh dear gross wo fear no an ordinary say twetwe. Denisa Twetwe be ma. O de me tell na nti okoto ye. Hey, obe ma dogi. Okoto ye no mami. Ye me dem ni cha me the best and the mami. Na afi die. Fa send the ABJ phone so why pacho. Pacho. Afi die okoto ye e be me dem no. E di agro sa me na say ma mi de me ya to me. No di agro anyway. Mama di diagram na sene obado be me diagram so nsano ni sane ni hankasa. Wi sane ya wo ya wo bra wo so yanka no kura nkyere wo. Ene na wo so ya wo ya krabo ni bi. Wo kwa na wakosofo ba ho. Maami abesiru anya 52 asebie so. Obi esu kura chewa adwunti ka betime adwane no. Watimi anya kukuduro titi wuro ma fa kodufo. Amane de be ma to anu afefia no. Emo apepede a. Sane ya wo so na de agenda. No me dey do. Say emi de ademo de ya aba no. Be ma bi en mo fa o be ne sanso. O be ka say e bia na nsano. That's true agenda koso. Hey. Into we sa no. No ka che me say nko. No mami ahaban mi nsa di say. Me se ne be ma ne be kura. Mama wa ahaban mi nsa. Hello. Hello mami. Mama wa ahaban. Ahaban mi nsa di. Ko ko do am nfa nsu na me nfa njare. Ya, e na mami. On NBC. See madam no phone na phone. You dey be. Abije mama ya mude mama grow fantrase na mo san frɛ no line mu nye na fe ne kase samu koso grow fantra tena ni sei na mo say haya no ma so ntem na eba kase so for ba maami abesiri wa 52 wonu bro jabo fia ba mu wa ba ma ho boy na no what papa oti na ka wifo bia na kwato no kwa dirigitadie what na prepare no because asawe prophetess said so hu akola ne be ma no wo tie nti na edi wachi na be ma so dia na se ka udi no kunu Grofa eko yo e beda wo tie fo ase sabe Dr. Grofa Trust me di du pe me ti du fatie wapom den ho asem ene ye beka adura friend Grofa ho asem a kire se fe na wo hwe TV a eye adura ye di koku aye na obi obanum bia wa danse odi fa ho na mre bia de ye na ye ka se yare oboye nka ye na nam se ye nti yare ka se nti na mre bia yare efuye mu enti na ye beka sa fa yare friend no namness wo hwa na wonsa enu na yo titiriti ye de ye si ananse na achi yen na ananse chi yen ehifa na odi ekuduru utie radio age number no ye wi a na yato ankomo ne so 0244 59 65 32 0244 59 65 32 a doctor for HSM ansa na obem se wonsa ana unai ayo titiriti you know na cholesterol strade bone awura system mu awura di peduanum 15 to 20 years into one one ti eno ti ehun yare no ye free mu silent killers yare ni pedano na ode wokọ na yare a yenya free saa titiriti yenum didi kan oye pressure na saa pressure isu na omum nya stroke no doctor for kire say emu 80% omum di free pressure na eba na kire say e chain wan hwe yi a ebetimi edi wawu itime bia no fama yaduro no se de be ye beboa ayi saa srade afiri ntirim ama ni pedua no ade ne ho enye saa edi wo haw ene beba
Yare silence killer di kan ye friend pressure say the abodire no ye to so mienu e stroke heart attack and septicemia obusa doctor bia say de na kofa sa yare ba do be ka kire wa ne say srade bone efum kowura untirinum entiri ye de friend artery sa artery de ni kwan say bibia fam ka emoja a ode oxygen from anuru a wahome ana from a wahome emu ahode na friend oxygen no aduane a wadi emu ahode e friend nutrients ena nipadua no afra dia pompia ma akoma na pompia akoma na pompi a release ama artery no na ko nipadua kwa nyina ma nipadua na kwa na adidi sa emoja na ewura omo no eno na bema otirinwi adidi waso adidi wani adidi entimre bia no a nutrients papa anko nipadua no mu nipadua no bi eto chema timre bia so no go fa magedro no se de beya bibia be fine na nyame anya wadom na sa asra de boni ebowura sa entirimu a emma yare bibiri ba de edi kan emma omoja no entimi mflow se de o se flow no ti doctor be check o na o se mre bia eda 120/80 eno na doctor for se eye papa ene ye be check o no enam 200 adentra emoja no srade asisi minti moja ni ntimi mflow yie enti wo se akoma no di ahoden foforo be pia moja ne maneko ne basa edi wo hawo bibiri ba eno ti a doctor for to ni din yare e friend low density lipoprotein enti wo se akoma no edi ahoden foforo epia moja no na ahoden ekita on so eno na akoma no obegye dia pompe enti dia wo di medante no akoma no wage pompe ti wo nanti duru ha na wo ti so wo pija dia na wo ti so wo ye bema e wo so wo ye press up no wo press mienu pe na odaya na wo ti so adintra akoma no wage ahoden ne e pompe ngo fama yedro no se de be ya bibia be fine enye sa asrade ani betamu ama ayare e friend atherosclerosis e basa enframa no na e friend oxygen no intimi nuru wadwene mu ntam adwene no so na aduane a wodi e oxygen no nti wanya aduane ani a e ma adwene cells ni start se ewu ti de so wano ewu a na kyese wano e chia unsa do mpedimu mui enso wuntimi mpija obi tia form a aso tia form so sa na tie so tia form so to fo wo hu hwe ngo fama geduro no se de beboa ayi sa asrade afri dipadua no ama emoja no atimi abu adi afrusa na yie enya sa ne nyame anya wadom na adwene ntiri ne paipe eno ne yesi wonya stroke eno ne ye kase wutimi kwa kra na tesen na yare stroke akon ato eno ntiri yesi no ngo fama geduro no se de beboa na ayi sa ohawe nyina afri ho efisi sa ohawe e ba ediboko enya sa adakro beko doctor beka chewsa de bi wo mu yefre sodium ekosro ntinchini meni biem cholesterol level ne kosro nti anwa ene na mono menu biem e basa na de ohaw bebre bro na duru sa bre no a ye mema ne de ye ntua ye bibia so duru anadwo a akoma no wage ahoden ne pompe nti bi nya hwe e basa na de o mema sab e ba fom eno nti ne si nu go fam ageduro no se de bebeboa ama ni padua na aye fine na ni kasem wa e ogro fine mu se e mogaduro soronko ti numbi mogaduro soronko a ye ne se ye wade bi wo friend anti aging properties wonumu a ema wo mo abrewa ema wo ntontom emre bia de otia na otie ye de yen akase ye koko na ye adure friend go fine ti wo ho na so ani so briw wo ye adwuma wa awia so wo ye adwuma ogya ho go fam ageduro no wa koma bo periperi no go fam ageduro no unsa no na ye titiriti men fa nsa na nse obegya wo no the pressure any stroke ni gya kwan wa koma bo periperi ho asam ne ye ka no edura na dwuna wontimi na moja wo adwem ko fom adwene no stress na nya dia obeda adwene na nya dia so bedabi go fam ageduro no se de be bibia be fine aduane si wona wontimi ne dia yare ye nua ma no menstrual disorders eno ti ato ye din Dr. Menses oba bi wo ha emfie num no omu ne nsa emfie du na da so hye ho a on top pad yare obi de ba clot obi de ba entwa obi de ba pains onu go fam ageduro na bibia betwa wo yo bema na oba na infections adogro a go fam ageduro no na nyi infections fie free ho empompo bobo na epaya ye ma menim kura nim se omogya mu ayifi go fam ageduro na huru omogya udware wie na de afin dwo ho yare sa na yo ba ana bema na so de waten ka tia ira siro hwe go fam ageduro no se de be ye beboa ma bibia ye fine ba bi eto aduro bia ba bia ohwe mi free ba bia otie mi free bia bowura pharmacy herbal shop ana drugstore obenya aduro grow fine na koku da ho no ye akasa so waka se na ma eto aduro no wuhia ka no atobi ba bia obenya bia to na mmom se wo nkranmam na opebi atu akoto ho a ko okanshi drug lane kinswa keba tinated
Nana Boache, Angel, Repash, Ruta, Ubinyabi, Sana Washama, Ekus Pharmacy, House of Drug, and Navidama. Kofobia Gaussian Pharmacy, Ubenya Grove from Majadrono, and Koko Hillside, and Anti Akobam, who was Sunyaya, Komoze, and Green Light. Tachima, Abido Depot, what Tachima him fee opposite to Ubenyabi. Takwani Pristia, Ko was Abido fee, Bogoso, unique heba, Ubenya Grove from Majadron Biato. Takradi AA Mensa, and Christ is the answer. Christ is the answer. So all approaching cracker into obey from Yepa, Uduha Benyabi. Elibo or the low, Cape Wachiansa and the Pena. Makasip El Social Station, Jeff Bruce and Ubenyabi. Winnie Babu Saradi Heba. Wa Ubroni and 1,000 pharmacy and our Tamale Obi PK Gombila. Baby a 2 and drew Bowraho, which will be grow from a drono. And common idea and numbness means Sanim night treaty, which is natural. Mr. Nye Anas Nacho, why should you be down no the pressure in this stroke in the jaw pine? The number no Nembreno Asso 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Framing no come be a hobiano, yen to us with the anchor. If you say grow fine makes you grow fine. Yeah, that's the doctor. That's a pass. Wabe adum. Aye. Imuja dro papa de. E grow fine. E koko. E sham. Fenko di pan. Ushia e car na jina no. De geta e ba center for. Ensa no nyoma pani bi. E na wodi abenti me pacho. Bo modern say unsu be nya bi. Grow fine makes you grow fine. I be je mon friend my na line no emu anaho. Hey, ensamu e ba wiase o. Yes, I saw for me in Kwan as a be song. Womudi badi. Ned ya masu di wajim. I saw a prophetess. Oh. What's it? What when meno. Wo ye cancer. E fin crofota duano. Oba God, wo fin crofota duano. Ebusia formata de fefe ehemi efe papa. Every Josie fashion bomso. Eyatade cute esimi koto dwe fefe. O pata de papa bi de pia ko baby psekaba slit ni bia Josie animuti unimadwuma oba ne kama pa. E de amount Ransford e twate. Nzamano. Me pa chone number ni 0243 433 465. 0243 433 465 Josie Fashion obey kama na the amount when I'm line 2 you Asafo hello aha eja you say no what's your ya o say we no ma wa haban bi se fa bedwale na eden o ti obi haban ko dare no si sada no previously the banana all I keep getting so in them 3 weeks ni akọ ba o be ma ne nsole biem that's a baby na wakọ ne ho that's a na me do ma no ma do ya na me ko na ka se ntanifo bi be ko abeka me ho na makobisa no se de esi ni ti be na me ya fa na odi kan ka tren pese me ho to me kan dia e bi se me ne be tena na awotwe eh apai na me pa che oni kun that's an idea me can because me coins me who don't have beer the how no eh wasi agire obetena ne fie ho na awotwe na mane that's a friend coin piki di ode wo course of ban ho that's fine na no ye beka say planting bi ana that's a dollar man no dey need to they said am one apese ye de boa o that's a person to go na me see me that na say how no me famous hey bray pa hey bray na be suda dem sa ne ye be dey ye ne eh some am na ma option eni efo wani butu nsom na koda hwai watemi afefe anu de awudi wo mu na usuro papa no dollar man ide obetimi ni na na cry ete na me wo fe anu ne de no ankae so obetu no ma me ayepe ofefe anu ma wo
ide anono ebampo fumu Ewurade Nyankopɔn awerɛho asiri o my lady anya asam getwa na da was am abj yɛtrae no sɛ sɛ ɛfrɛ no ɔso ɔyɛ counseling nti ɛbɛndɛn yɛpɛ sɛ yɛgye ɔno nso no kyerɛ mu yɛhyɛ tiefoɔ bɔ ɔkyena ne yɛ maame nso bɛkasa na yɛahwɛ ne nkyerɛ mu mepatwa asafo m yɛnya wo na yɛne maame no nso nkasa ne yɛngɛte back to you why ndache no me dafe Mr. Champo deɛ aduro no no amrewafoɔ mafa pran so maame sɛdeɛ ade wei sɛ yɛasi ayɛ paa de ewiase no ayɛ hu paa o sɛbesɛbe wɔdwane akwakɔtɔ nkrane mu ka mɛma sɔfo ne yie bibi sɛ adeɛ yɛ a ɛha no a wɔba bɛgye mmoa maame afa ɛkwan bi so ɛpɛ sɛ wɔne no ɛda nti no wadwodwo ne bɛrima no na nti wɔkɔ no hɔnom no a ɔbɛyɛ ama no asɔre ama wɔne no ada nti sɛ ɔne ne da no na waka sɛ ɔne na kyerɛ sɛ wasɛre yareɛ na akɔakɔyɛ sɛ wɔbɛtwe nipa abrɛ no na mentimi hu sɛ nadamfo no wɔyɛ sɛbesɛbi o ɔgye paa ɛna ɛde no kɔkɔ yɛ ɔde no kɔɔyɛ deɛ because sɛnea ɛsiesie a wɔfrɛ no yɛ a wɔmfi no no kɔakɔyɛ bi te sɛ ɛsɛ wɔnyɛ bi so na maame no sɛbesɛbi nyɛ aberanteɛ nkwa na wɔakɔ no hɔ nom mmarima bebree kɔ no hɔ mmaa nso so kɔ no hɔ ɛyɛ deɛ na wɔn nkwa na ɔyɛ ne saa no na kyerɛ sɛ there is something na wɔn hu adeɛ nkwa nso no ɔkɔhwɛ no na kyerɛ sɛ ɛyɛ na akɔ no wɔsɛ wɔɛsɛ nti ɛna ɛsi wɔ ha mu a ahohom no atu agu soɔ na ɔno nipa na ɔno deɛ ɔyɛ enjoy bi ɛno nti no wɔso wɔn mi tiri wɔn na ɔmɛtiri wɔn na ɔtwe no wɔn mɛnɛ bɛ bɛyɛ adwuma na ɔtwe kɔbɛma ne nna da wɔne da nso a ade no bɛyɛ yie na neɛ me sense of maame ne sɛ yɛde bi ayɛ sɛ deɛ de na nso no yɛmmoa no yɛma paa mmerɛ mu na yɛmmoa no dabi sɛ kyɛ bɔ deɛ nka paa sɛ mo baabi akyekyere abɔ ne ɛsane o ɔnkɔ hɔ ɛne wɔmfe nipa nka no ho because ɔkɔ a wɔmfie no ɔno nkɔ akɔ a wɔmfie no o so ankɔdi na ɔtwe ɛwɔ hɔ nom ama ne ne na bi sɛ ɔbɛnyane no ɔbɛsa ama na ha foforɔ de adware na asɔre na ɔne no ada ɔne ne da no kyɛ sɛ aba ne dada mu anyɛ saa adeɛ a ɛne adeɛ no ɛnsɔre bio so maamedema no asi abusuafoɔ asa yɛ ka asa gorɛ sampa asɛm no awerɛhuo na ka ɛhu yɛ mmarima sɔfoɔ ɛne yɛsi sɛbi ɛsɔm de ogya yɛatete turu mu ahu a ɔmo yɛ sei na ne deɛ duru sɛ mmaa sɔfoɔ nso mmaa diifoɔ nso yɛ saa deɛ a na ɔkɔ asɛm ni o na n'abrampa bɛtena tena tew hɔ ka yɛhu nka mmarima abrampa ɛna ɛyɛ saa mane deɛ sɛ wiase ayɛ hu maladi meame nim ɛnsɛm sɛ maladi taa sisi ne yɛsɛ yɛ mmarima nkwa na ne mmaa no bi yɛ na maladi aberanteɛ na mɛdi ka akɔ no so maladi honhom a na ɛtaa no so na ɔsɛ nkɔde ɛno atena se sese deɛ wakɔfa aba no maladi nkɔma honhom no ne ne na nkɔntira ne baabi kora nwene ne ho ɛfisɛ si yɛ hwɛ sɛ adeɛ na akɔ wei kɔteɛ na hu sɛ wobɛɛ ne dɛn maladi yɛnka biribi nkyerɛ sɔfo maame no so maame baabi a wowɔ bia wote yɛnka bia baabi a wowɔ bia te yɛnka bia yɛbɛserɛ wo abj na maladi ɔkyena abj maame wei ɛsɛ ɔkyena ne ne kasa to be honest na n'abrampa kasa maladi ɛmsa abj akɔgye nkyerɛ mu bia bana akɔsi sɛ maladi me frɛ no wotie ne kasa na wotum sɛ obi ɔyɛ nimonyamfoɔ wotum sɛ ɔyɛ obi obu no ho paa but mema ne hu baabi koro a yɛafrɛ no firi na ɔsrɛ me a sɛ nnipa wɔ ne nase a ɔne ɔmo yɛ counseling nti ɔbɛsrɛ nyame yɛ adom a wɔwie biribi a ɔne yɛbɛkasa tiri na mebɔ aberanteɛ no din kyerɛ sɛdeɛ nkɔmmɔ a wɔdi no ɔkyerɛ sɛ nnipa bi saa aba no hɔ aba asto sɛ ɔbɛgye atom sɛ ɔyɛ saa deɛ no deɛ ɔnye ntom ɔkyerɛ nyame bo a yɛhyɛ tiefoɔ bɔ ɛna yɛba no a ne papa ama ne porɔ no nana abrampa adi akyire dr mensa wie adeɛ kɔsiiɛ no abrampa bɛkyiri mu
ama yahudi akosi nye se yawie ono so edru awina no pe na bema no akra ne papa no wo bofo osese ye de to se no anu sei ye twa ne bema se ten ye de ahina na de be siasi kasana eti maladi de na meka ne se nipa bi akogye asuma bi na maladi om de ye sa ne ma no akogye nsunsuma sebe ye de bɔ man adi se nipa se wiase ana om de di aso ya asore maladi omo ya aso ne bi wo no mo a enye nyame na afro mo omo na afro mo wakogye suman ti de suman no be ye no maladi anu no odi so asema ye ka ne nei no maladi abrantie be ma akowu sesi ai suman bi akuno etu asan ba bi ma suman be nyane no na se ma me na ben abrantie so di obi be ko no do obi ko enko asumu na asofo bi abadi ni pe ko maladi omo ha ni pa wo wiase e wo si trans ni ahwam ye hunu de ye ansan ye de akire tete won ye ko ye matadis ni roman ni base no maladi na sa pentecost na nsem se bi antitibi ni antitibi obada no akwate se roman sofo bi e de obi akwa ye dem se ma menya ho ama boni kan kura ni ye twato kuro kitua bi maladi ano sofo ni tem na so ni tem ana wo kan wasem enne de ya fro sabra na be wro ho na wo akra kitua abema wasi so maladi onko akofa akwate kes onko adian ana wogi ni wiase David me kire se adian na wogi ni wiase ana brampade ama ye hu kakra ne se nonko ne so de ne koen so frɛ ne so atwan maladi he ye nti asem ti no sa boy no ogi customer eye sanete maladi eye adwuma koso sesei e wo wiase eye adwuma koso sesei wo wiase maladi he emrantie ne maba ne bi ye bi ebra bi ofenso kwanso memma sofo krodi maladi se na beba no otimi anu so e ba fai no aba sori na sofi de ne sagu no so ne ya bompa ya ama no ose masa me ho atomi edu ba bia wa ye mum du ba bia na so asi maladi abeba no wo miensa omumiensa nyina ka bo omumiensa nyina ekumo mo ofenso na mo ekwamu ne mane miensa nyina omumiensa nyina wo ya pam mo school fees ma me ne kwafuom enkra ne twa kwam aba fi abaji school fees papa ekumo miensa nyina eti wiase ade bia be bia no maladi wo betwa ensema ekoso wo wiase no enipa de ne ma di agro na da awurade beba no ho sa we mu se no se ahye wo mu ntem kra na ye fa ho ne awuram kwa heaven ho maladi we mu nsem fata ho maladi ye hwema nipa bi ntene ma bi ase so for ma me de sebi 52 years obema be abemu wa tedua de fa wo ho eso wasem no sen maladi obi kwa na fe de wo ma ne aduro so mfa nkose na wakokun kwate edura na dwukra fe de afe no mu edi ni kase kwa awu na ko fa reinforcement abeka abeti asiri su di na kunu afe kwa na akese ama ne yiri kura de nwa mti asore ko maladi niam ekoso wo wiase Dr. Mensa mla na fe enura de ko siye maladi matia akwala no no so wo pro no de akosie wo kode pro station no mate maladi Dr. Mensa mpacho yenko yanimo ai yo ma me da se odofo a wotie mi mo bibia ha odofo a wotimi nkan Dr. Mensa Herbal Clinic na wotie nkan se de dan da nyina eba mo na so ene mbachwetwe enkomo efa ya pomden ho no ene so ebre na du se no bachwetwe enkomo efa ya pomden ho medofo yade ya ama me ne wanse na fiade woni pa benya wona fiade the sent Dr. Mensa say bra kotwi Guinness depo wudu won mabusa akra obekiro sa so na enkran yo Medina Zongo Junction yewura Dr. Kennedy abo san so wono ma obusa so pe Dr. Mensa Herbal Clinic ya obia ebekiro yanhwe yade bi ti say halitosis obi ananum eyinka odofo sad ne ba ne padua no so a eya tete sempa ebobodwa ebefra wontimi enko wokwa na wotwetwe ho ene ha woto atwa foni kire Dr. Mensa Herbal Clinic aso ye ho na kwaji wa yaresa saso no bo won mo ahomi gu so a wontimi kura enyina ho menua ene de mentena ho ma yade we medi unya abra Dr. Mensa Herbal Clinic e won mo bo mode so de woni be kire won mo Dr. numbers ni 0244 92 1269 0244 92 1269 na 027 11 73 551 027 11 73 551 na de twa to 0532 92 8095 0532 92 8095
95 odofo numbers ndi obefre bia empanimfo ebeje ofeso saso ne yanhwe bibiti sasa ediwachi odofo wanhwe ye kura na obehye wo ho akomfo enu nti usikasem aye basa obuo no ye adwuma no sika to okura na asa obi ne de hwunhwum ena Dr. Mesa se wo to ne nsa edi afrew saso ena wawaresem agija aye bisi basa obuo no tia ware ase paso de bia ye de nasum aye dawuro menua ba ma mentra ma ha wo nyina ema wo so wote ho ye dai bo made so ko Dr. Mesa Herbal Clinic aso ye ho na bukọ no a wode aduro bedwa wo nanso na de aduro no ekire ni se so de aduro no eka wa wone ho kani anase wo ba no tie be ma no tie no enhie nkopim nanso na wo bewie no na se doctor wie wa odofo ha wo nyina etu atwa menua wo mpe na apede ene ni page twi ntre bo Dr. Mesa Herbal Clinic aso ye dafo e de dance na aso adi brand be so Dr. Mesa Herbal Clinic aso ye ni biwe e science e banch enya eja ene kire na se wo ba wa be hu adanse pa enkrofo e de eba aso ye ho saso na obuwa no a junso krobo de ka first no ye kan na ka ye strepa dofo ene aduro aba Dr. Mesa to ne sade afrew ene ma me junso papa junso ne be junso why na junso ye menua eyare hosem ne wo ba Dr. Mesa Herbal Clinic aso ye ho a wo de aduro no be kan da krope odofo ne nyina betwa emabiew wompe na apede bo modern so do oni be kire ya sure Guinness depo udu wana so pe Dr. Mesa Herbal Clinic obi a ebekiro saso ena enkran ye wo zongo janshi Medina udu amo aso pe Dr. Mesa Herbal Clinic ye wo yewra Dr. Japan abro san so wono mu udu wono mu a obi bia ebekiro amo akwesa oyade saso ena wobi wono mu a wobon se stroke pa aya no bona tese ne fa nyina adwojo wen hwie enyaye odofo ye hwade bi se 2016 Dr. Eje best stroke award saso ena 2019 waje best Herbal Clinic of the year odofo wa hwe awonwasem Dr. Ebo adwuma pa na adwuma ne de eye stronko ya efre ne Dr. Wonder menua wotewe dai bra Dr. ho na beji wa yaresa e science ene nipa bebre na abuso o Dr. me ba Dr. onyansa kwara na wa hwe ayarefo no odofo tutumika na bra Dr. Mesa Herbal Clinic ho na beji wa yaresa Dr. Nambeson 0244 92 1269 0244 92 1269 na 027 11 73 551 027 11 73 551 na de twa 0532 92 8095 0532 92 8095 numbers ni di obefre bia empanimfo ebeje ofeso saso ne yehwe bibi ti say awasam na edi unya obo no oti aware ase awo entimi ama enu nti na yesre no menua ba ma mention ka say wo banko na awo na efri no bebre na efri be ma esanse be ma bi no mo a ne hunsuo no entimi emfa ema emafie enu na Dr. Mesa say wo to ne nsafre obi bia awasam ayewatete se fo ne kire Guinness depo ne beje wa yaresa na se enkran Medina zongo janshi wono mo yewra Dr. Japan abro san so wono mo a obo Medina do wono mo a Dr. Mesa ebehwe ofeso ama wade wo ho ne senti ya mo yare so a enkire se ukọ Dr. wa enye ya de ne bi wo hono mo a na ehihye wo ho yeso na MPA da bia me ka se bodofo se 1 2 yade ho na mo a ebe kakra kwa wosomafo beedin na mpanimfo bu bebi se woso kwadubunu mpo ena no isa we na abeso de abreye menua mentra ma yade enfa wonto ho wahwe ya wosomafo kora beedin amama wahwe ya wobehye ho akonfo abra wo bre ensoye na de bia de me kan se aduane e de timi ntena ho e ma yade e me fa me nko nananom e wansie do abra me bre ensoye isanti bomodin se ba mu oni entientia e wo Dr. Mesa Herbal Clinic asoye ho na abeji wa yare Dr. Nambeson 0244 92 1269 0244 92 1269 na 027 11 73 551 027 11 73 551 na de twa to 0532 92 8095 na besene de obefre bia empanimfo ebeje ofeso na medofo Dr. say brofo hoi emu odu pa ni senti uduru brofo edua
twam ne bra kotwi ne beka twi kire no odofo wo mpewe na apede ma na nyentie esan se ne adanse pa na obi ade ba Dr. Mensa Herbal Clinic afewo odofo aha ene bre ebe ma me kwan emi ade apomuden nkomo twetwe no asi mediane ata frempoma nyame ya adoma dasene ye besan hie obata nyame nhira ate wanu hwam akasa kama Dr. Dase ye beba kotwi wai ya ba be kan nsem nyina de ache Dr. abusuafo ye ba enso ene wa beton ne ma papa no Dr. Mensa no wo se aba kasa wote wono ko a ene doctor ni a wo ya bibidura wa hye de aye kwa ye brentua wo tene haban ewo mu so edisa enyarewa nti emfa ya asem nyina enko da no me pa cho sister na Charles Spices didi peche wo se de na wo pe ko no kwa jibi ye wa ponche de ye akokode ye wa akokode fish ye wo fish de ye wo nantwie de anu so no de wo de ye kwan abomu a de ye nia ye nketenkete ene ye dia ye ya kakadu ye garlic nti we 100% natural no artificial benya bi ato be bia e ton spices on ye matechi mo mo mura mo pandudu mo to amko Gloria ho o Philip Coastal down wa e ho ene yetu ni na ho kuma se dum pampa so pz e papa jema bedu ho 0243535025 me pa cho edutwum wa ma me obaya che onuro enyina fie ni nchirim ye kokko jimu malaria ni nyina tonic nso ebem wa hyehyese ye atibia ebem abem ginam se chire ben 0599415191 obo eba and medical research adwato adomanu ye nyina fie ni nchirim fu ani chirem ya no akoma bokinki fu ani chirem wo na ye hwew adwuma kakra bia ni nyini betu ase e de amma foni chire mo fodi gum kwema na nso hiem na bi bia fi ho ma wo nyina kama 0249761508 Faith Homeopathic Clinic enro ketua Prophetess Elizabeth ma me wa finish say yade eso se den edu an be tu ase foni chire ewo ma Faith ho nyina wo betu ase e de amawo yewo ahinema kokoben eti mu kwa nkrantie ku foni chire mu ewonom ene yibutuo 0244583859 anase 0275969414 bam echamfo ban wo se yade nyina be dwane obetia haban ato so amakase na tenete ni nyina obetene ni nyina ama ho ato ni nyina dokota sa eye funwi be ama ni nyina awu 0244988004 Meko Canada eye express group ye nyina de ani chirem ye pone ya ye ko akosua de ye ko ye adwuma ye nyina fie ani chirem bibi bia obeye de amma 0490000448 kangen eye nsukrogyen eye akaline kwana kwa jibi chese woje obo hyehyew oho yira jibi na nom na ho to eye nsukrogyen ye obrama UGC ekonomo a abawutu nkwanta Bomodia se oba Sompa edaya senso so for maami woni bebre 0241449191 Sarakoba Unisex Fashion maami bronye ho ne tontade ye guso tontade ye 10% ye fie ni nchire mu ho promo no guso atade bia empabua bia fet spray bia kodro kaki binye bi ewo ho ene mpempra wade nyina obenya bi Sarakoba ho One Sompa Bronside and Mushe, friend was 0244797215. Sesame Herbal. Yenina yenko, Nienko GB. Pachow, or say a new booster. Ubusa become a moja from Kojibi to BP. Nina Beko, Nina Big Granny. Satica so Nina so much now, but who see a pacho fresh mind, no, a bema, bema. Fresh jinem na ho nyina ye kama capsules ebe tu koko nyina ase na fe kana heba no so tu maria ni nyina 0243559319 me pa cho Ghana Growth kopa adwuma ye onua pa adwuma na ye entina fie abaya bema adwuma ye ko kopa adwuma ye Dawood Herbal Clinic dokutai oya de se ye wo dweso krapa ekono mo an ye wo
yade a won sa e jimi pressure stroke na krono wo se wonum 360 na do ointment ni twi adweso krapa ha ya no ofo ni kire 0241244012 nana brampa wada roma enra adise na akosi akola no my lady ansa na meba enura de no so no my lady maame no se abrante ni kotwa ni dua no anya ntwa ne pieto nka ho my lady me de mpese me come out of maame ne tino no oso betwa ni dua wa anya ntwa ne pieto nka ho waba se honhom bi na ewa no na se wantimi amwa na o ma ne be ma ne nsore my lady o ma ne nsore na ne tire ya my lady o chese die nti na o so o ma ne na awotwe mu a ansa na se bia ne emese so ye ma no no my lady maame na yesa nti na ne tire ya o me ntire nka na o ma be ma ne kwete no ensore se sa ye besi na enya papa my lady ye beda eye kode police for ase nyame hire mo pa ye ko mekoto chief inspector ne commander panifo ni nyina na my lady asem na ne down no enya asem ketwa na enya asem ketwa kra asem ni beduru o manim ama police for ye o madwuma se ye beche enipa no na de wo mu ni se de na be ma na sie pira no police for no de na nkom de asem ni kokko ana be ma ne papa kro ya ye kana sami adim kotodwe ya si ni suo krokra esu se wo sere so mu amo ne omu ayache wo mu ni bia nkasa na o ma mehwe ne ba na akra ne bewu police for se wo mu ye nipa no mo dwene segu so obetimi ahwe o ba na ma ho atode a ene montrance na mo nkasa ana papa ni wo mu kosi ai enti sikasama wo mu bia ni wa police for se o mu nim ho bi tina yes waji scam wakwaji sika 960 million ana wakwaje se o de ne koto konfa nochi aye bosome baako according to ehwehwemu no my lady ehokra ne ekada so de da ho ekada so de da ho konfa nochi ho enti akoda ne se ti ekasa idie papa no emechira deport ya waji sika ne free enipa wo msusu se wo mu ne di bone no eho no because o china na hashin ne beba matebru eti security ho adwuma eti wo de fasiwa matebru man ni zanamo no ba bia ye to asi matebru man china ene ne be ko pem ne dwada ye be hunu de asi matebru man lady 0551 931931 wankasa wasini mu ba se bia so wo kotia no ba ekwaji sika 960 million akola pro gogomi free akola ni padua mu pie aya na mu oya 05519319310548 sofo ba ma me mesrew waje penny se wo ye cancer o chena woni ye be kasa se de asi wani mu onyam no ye power chew ye mpese be na brantie no kwa ode ne be fa so ne be ma ne be sole no ensole na sumudwe mra ti hello hello pacho yenti that's my left the focus on the mountain man chair can be chini function or the course down now the one can say that money if you get on what the market see and I see you is more wallet if you do what they are now will be done will be done and it will be put off now and we don't know what we want to the guys that and other about consider if you what do you feel one of us of the mamu you need man by want to hello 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 055493193054893192 hello pacho yenti my lady pacho na want to say adumo my lady pacho wo de fata me be de beto na aja wakọ ni media ni DJ Philip no nyanyini na mene me yere de my lady ya mi shiraw e waduma pa o ya sebe ma pa wasta mo na me yere so po wasta na me de ko police josi we don't feel my lady ya mi shiraw ko se me se ma o ye no e hot na no de fini program how do I say make sense so ya mi shiraw e waduma pa o ye ya da se pa DJ Philip echia wo ne abusuafo nyina wo nyina hini hello Oba ma yenti we hello
Me pacho yenti o. Mami, good afternoon. Afternoon. Yeah, I saw for me, you know, a yard gentleman. I just am not sure say, me and make us say, me a veteran, the reason I'm in the meeting. But so, how I deal with it, be what Sonny and someone you bet count to you. Again, says a one step here, if you call. Now, the food men to say, into moon, I send me money, miniature. Miniature, and say, a dress and more in now, so you're out. You're a victim into me. But in the evening, I make kind of no. No, Papa, I say, I would do the other day. Pierre, you know, Cassay. I'm sorry, the other swear, what properly to our crew. You. Hello. Pacha yenti o, adawrum. Good afternoon. Afternoon. It's a woman. Talk to my mellow. I've been more on the Berman or the other. Hey, and some more like women like us are by your room. It's a question one jump to me said that I'm okay on my friend or they are. Nobody didn't to Japa. A man is Nobody didn't to Jana when you're why you are when I do more your moment back on Timber. When on watching your back on Timber, can I do more yarn? Why didn't keep an many number, you know, or one sampa? That's it. Mammy K. James Pap. Maybe I will be a child. Hello. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, Pacho into you. Pacho, your friend, I'm You. Now, at the woman, about not them. Who say? The man, the so for my man, I idea. An idea of the police, I want to answer your idea, man. It is an idea of talent now. One in the DH and the episode. Hey, yeah, Raddy. Obeda ko wale ne mami entre. Hello. Hello. Pacho yenti o. Say we yere nso de abufu ko. Pastor, good afternoon. Afternoon. Pastor, I mean, she am on edge of my palm. I don't subscribe to my also like make actually a minister. No, on us on the home for not or call this or you say on board. None home or call the orchestra and say, oh, you need to me and in a boat to you family. Now, find your country and then I don't want to. You want an answer and see you. The almost or more Jumano. Ah, ono no nso ye sofo be ma. Yo. I mean, wo wi ana, wo de ye de. Hello. Hello. Barbara Sembia can no cross lack of knowledge. My people perish. Ni mu dia me man into oyera. Na ayi obi a wo kan tworo na wonim awurade ne nasem a. Obi nkan kyerɛ se bi wa yasi mi bre no. Bible say nhyira no wo be ma wa hye na gyan kotokuo ma. Wo ankasa utumi soli gina bompa ya. Me sa wo sofo azozo we. Hello me kwede. Hello. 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 Pacho yenti o. Oh, good afternoon. Ya je so. I'm going to wife, thank you for the mind. But some of the Ah, yes, also kwa wa hu be ma bia hodi. Hey, na me come you say you upon a local show. You really are no other. Yeah, that's it. Hello. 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 Pastor, good afternoon. Afternoon, Pacho yenti o. Pastor, good afternoon. Afternoon, yenti o. And the mother to be. As of my menu, it's to say, you more ya no.
na metumi aka sɛ ɔyɛ bi akyɛ nti wei deɛ ɔde gidi n'ani na mesan si so dua sɛ ɔde yɛ ritual nti sɛ moka ho biribia na anyɛ yɛ momfa no ma no awareɛ ɛnde ɔbɛnya aware ne ba meda ɛsɛ paa ɛne aberanteɛ wahyia wo ɔno so mpɛ no na wobɛda akɔwaa no awadeɛ deɛ sɛ nyɛ force yɛwale no ɔdɔ hello hello Hello. Pacho yentie. Hello. Pacho yete unka kasa. Friend me don't kasa fi de bi ni. Yo aja Evans yentie. Kuni je kasa ma me. De se e bi ya ogbofo. Ni di ni ba ko na kire mu. Mo fa to di ma me ano. Yo. Yeah, that's. Hello. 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 Pacha yentie. Hello. Hello. Yeah, good afternoon. Afternoon. Me pese me contribute mo yi kakra. Who also? Me pacho mama ye da wasini juma wudie na me susu se abrante no. Wonu so waye mfumso so ba be sie gina ko ewro wo e do ne be me to ne nsem e de hye nanum. Onya me susu se watwetwe e de ahye nanum ama ne ho abagu nanum ne tie. Nukure ni bia wo de nsuo no koye bibi. Na ka odu e wo sa mo piano to ne twene. O pese bibi ni gina so bia. Ani wonya nkodi brebo. So nya dia he na du. Na fa wo mu dia hu bango. Onko di na ochi no ni no. Bedi mi na ochi dia se mam ukoti za mera de se nya bole. Ni kra free afo. Me da se pa. Original Nigeria wa hiyo ye rati. Ya fino hello. Aya kana na Abraham pade also so. Wo de enkokoto ikra so of you beba ho. Wo nwane nto ne ntwene. To the extent that what they are doing, they carry to nsem. E da no way. E ka kira o se senti na honhom ate agu so. Akora keto de ekura wuni. No asama de awura wanu. Hello mpacho entie o. Ah. Afternoon. Yo, techi ma bro no be ne so. Hello. Techi ma wa tia to. Techi ma bro no be ne so no ya. Bacho techi ma ni wo chimia. Yo yentie. Ni mo contribution ka credit fa yeni ano. Yentie we. No me pacho la time ni the similar issue kama na Many patrol, maybe the junior, maybe yes, it's like a man, you're going to say, mind, or you know, to achieve 100. Mama, I say, Papa, no say, I send people back at me and says, the media of 1 minute, yeah, men some comedy, so, wow, no, Yama, we are out here, Fakoma Bama Fufruni. Many patrol, Annie. Hey! Na chese kasa kwano opo anu nya obedi ame nti kasa na magine ball me pass and madam to business in ko sese onu kura wadi no and me say ma asem yam papa yi kan here na kasa wo pese wo ne me dan no ni de me nko ho no okay no me se me nko ho bi ni madam ko na fa ne ma ya nti akoko ko na aba ne bi tan mo bi enam wa no ele bia kwa ko to bra no eh na sana na bra pan sam hye nkrofo ntuma mu sam hye nkrofo ntuma mu akoko ko na aba no tan mo bi enam wa no ele bia kwa ko to bra no sana na bra pan sam hye nkrofo ntuma mu hello ma jo na atwa to yentie we so shall into me win hello Pacho mi Ryan too. Pacho mi ding but you are my question the mind.
yentio manim me man and kasa ko na na mi je no so be yo me ka ti ti ko mo mi na ho hen me man and kasa so na no be na asem de yi dia anu odene na be ma kataje na be yu be ma hye nanum na ugina wo na awe ana na ma ni na ku ya ne so kuma no ko ko bi ra na so ko ka bi ya da sipi so be abusuafo ya de asi yenkonko didwa na fe yenko yanim ai 25 sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womagidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert middle Nanda na wote ho a wayɛ stiff saa no ono kwano no jama wa bre akos sɛnea mensa ne me nan mu twetwe me no emu ayɛ titiriti mentumi mpo nsɔre ho na enwanwa ɛno me freedom bae na me ka kyerɛ wo sɛ mato 3p garlic mixture ba enti num bi ansa na wakoda me hu ya ne sɛ wada sɛ wano 3p garlic mixture ane 3p garlic mixture ɛma moja edu mafusane no ekyei natural garlic papa bi ɛne ɛde ayɛ aha na no na madam Kofi mpo ka kyerɛ me sɛ iwak natural health fo bi biduro bi ɔmode aba yɛfrɛ no 3p garlic mixture na amanfo tu ɔmo atu agu so no ɛnya sɛm ketewa 3p garlic mixture wo kotodwe ne waposo na asɔre a wo complain no sɛ wonom 3p a ebegya ne sɛ hu ɛduro yi ɛnya ma pemfo ɛma wɔma wɔ manofo anasɛ nkɔda wonya nyamfie dumienu FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum 3p garlic mixture yi wobɛnya bi wɔ mamu pharmaceutical shops ɛne herbal shops fred piwak ɛwɔ 024-89-288-24 and 020-100-0021. Destiny. Jinyame yenya ni different type of jinyame betobi eboni ye fofo ya tete so ye say wo anklet kama bi wo Abyss Plaza femi che papa bi eda me kom hwe behwe bi femi bango papa bi eda me nsa hwe ya tete nyama ne so bibia wo Abyss shop bibia wo Abyss shop betobi cotton betobi koche eya fufu la yatesu bla adeshe market Abyss Plaza. Bye bye. So what about what the papa piana? This is my secret. Give us P capsules. Pema wa won din confirm na won to me bedroom adin won pem. Give us P capsules. Obedu wa mama. Ono ene me lawyer. Enti wo lawyer no na hye obotom.
Hodwa ekwa nimu yi ankasa prekese ni se nua baby nom ne yankeka bob di afa be for kwan so a ye de aye prekese powder siesi ni pedua na ba kwa hodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma ba ko freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma ba ko ewo ni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okechi Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ni Greenlight Pharmacy Sunyane Cash and Carry Supermarket Asantwa Herbal ni Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong Etufo mfre 0550 19 15 14 Prekese powder eye aduane san ye dro FD ahwehwe sankratu mu agi atum Adi Oish Honey, I never surprise you. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Who's a daw complain with sisini cocoa? Epe ajiwakade. And no jack a sepan and neck. Because the brew. A yama money mema. A yoko ni sisilia redrook sepa. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Emma meme jina brand. Na yeme. Na. And you say I was saying me bravo we. Sweetie, me come on mommy adwamo. What dance ye aye chuma. It's a living testimony. Kona kwa Judy. What can't keep yeah dance obie timinumbi. I just a pin for. Kona woman kwa dano for. Any the onion feed do me. FDA aji edwadi nkratoi atum. Hello, me dey grow fine. Wonu mu atu, wuntumi nidi, wunim ni entira. Ebasa na echre se, yare ewura woni pedua ni mu. A ni pedua no pese wo kutia yare no na enam se. Ahoani nu a ewo ni pedua ni mu sa. Na enua na ni pedua no ede eko atia yade no nti. Ema wonu mutu. Enu nti na wo behia grow fine herbal tonic. A ye di koko aje. Emani pedua no nuani nuro ma wotumi didi. Grow fine herbal tonic. Wo benya bia ton wo pharmacy. Ni bia ye ton ebibidru. Se wo pene dodo mu atua. Fresa ahomatrofo yi 0244 596 532. Openfo de oma kwada no fo. Nin kwada wonya mfie dumienu numu bi. FDA age edwade nkrato yi atum. I remember the days I just couldn't go to the gym because it was that time of the month. Yas extra long sanitary pad took the worry away. Easy. The new Yas extra long sanitary pad is the joy of every woman. It is extra absorbent and fits perfect. Don't allow anything to hold you back when it's that time. Wow. Feel confident. Stay fresh. Hi. Is this supposed to be that time of the month? Yes. Yes. Yes, extra long sanitary pad for extra comfort. We got gas protection. I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. I'm built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break
break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grave and put your foot on the gas. No, never stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep them out your face, no way, you don't want it, yeah. Don't try to drain my energy. The enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me. I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this. Freedom is priceless. Spread just like a virus. Living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it. Go on and take your aim. I'm built to last with the webs I'm weaving. I can change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna
Crazy, crazy.
Oba yo dummy, I mean so me don't be. Me don't know, no so dummy. Oba yo dummy, I mean so me don't be. Me don't know, no so. Oba ni dummy na me don't be. Me so me don't know, no dummy be. Jamuka be a me tia. No body, enye no don't so dia. Dina kume muti ni kame konkra me fawa. Odom so me Zawati ayasa kofre musa niamisa tombe shema sabasa nene sodi no musa kana ma mesi mo bakunya fo yeso nyaka se ndi prema su de yam fari oba ma pasa ko na mesi so mo na sarafina amina munya wona obebisa na na jobe kan se adem mesu me hu da kokra into menti na me sister do pele visa wakoma ne police se on fa body easter or the women sketa akapuko when you folk mesi wakwa ne togo efe no ba wo su no to no wacho mo se obabo deputy na tell sapi crop na mo chana wa jetia ya from Scotia and then I'm for no mapa no wo de wo hwe wo no be yekufo what do I say bro dia aje broda gana be kina nda wa aya je mo je yo gana me ma wona de ja ne ye kina nda wa aya je mo je yo gana me ma wona de ja ne ye May I find May I find Oba yo dummy, I mean so me don't be. Me don't know, no so dummy. Oba yo dummy, I mean so me don't be. Me don't know, no so. Oba ni dummy, na me don't be. Me so me don't know, no dummy be. Jamuka be a minty, no body, and yen shit, no don't so yeah,